Mpanin Atena Ase meet child shows na wo hwe masaba Mpanin nchen nana debisese nana nimti onum tete amamre ne amaneye onum Akan abakwasem onum nsem a eya ayera a wo se ne ye na mafoni ye hwehwe akiri na ye fa fotusem ene di ye betum di abobra afrim nana kwaba radio so nana di ne juma di pi na radio so nana sai chiame pepepe kuku ma hene chiame ana maba ne nchen nana ye hwe se kasa sebeu se eyebeu se ye kasa kun meme de ho fa cement menchire e dis bu konfan kon ohia bo ohia kuma adusi konfan kon na meti hey obo kontonchi na na me adusi boku na me sex akasa bi se aboko ene akonfem ene akokohwede ye ayonkofa ne omaware ede awaremu energy ba anase edi awaremu areho na se awareguo eba ye hwe nei ene nchene wantu na aware ne yagu no oko am Accra Metropolitan Assembly records ma 66% of cases are on a divorce awareguo mentime ho ase aware meja aware oko abroche anase amane se bia Germany America, Australia, and Canada, dear, Bebre, or Barnes or Beman Zoko. Monsumoya Japadia, Moya Japadia. I feel I coche. If any coach, and I saw a bano Jeffrey Bearman or an answer Bearman and the dear Japadia Nafa. Brun is a prenup share, yeah. And see, Yanka Boconia, a cocoredina confirm over and answer Monaco Fano. Neddy, our real money, ba. And Nedi our rugu Nedi our rugu ne ba e die na ye ne mafo ya pese ye ware ya ware no e die aware mu afotu sem na ye betima sua free sa aboko ne akokohwede ene akonfirm ayonkofa na se o maware me da se minu a chas wo se kame tete no Mpanimfo wakasa bi yesu oyuo di oyuo na nanhwie di nanhwie oyuo di oyuo na nanhwie so di nanhwie adi nanhwie wotwe di wotwe se ye ka odi na wa ahwe a wonte ase aponche furu aponche na odwa afuru wodwae nanhwie ba furu nanhwie ponko furu ponko enti na nanum tete ho no ne yeso kwantentena wade de menko se me kone sase bisi makira ebe ede na mate ase kwantentena wade minko okwantentena wade minko na se mnyame kona se bisi makira mayede mate se mnyame kona se bisi makira mayede mate okwantentena wade minko kwatintina wade de menko na yom so fadai ya fa fom fa yantuma bu ye ko ho kura na se mato yase ya na mfom ne ne ko emem ne wa hai emem ni go so akrodie fa ntuma gu ko ho a ko dadada hidiem ba ya fa fom ane kumase ne edie me se na se tetefo no no mo na mfom na ba chechiri ho we ba ne yantete yase ya na mu ya na kwa ibretuo no musa na ba e mai obi firi dankira oba ha ona mfom obi firi doma wabeka ha obi firi akoka doma kwantintina wade de na mpanimfo mpe asentira no omo kan se wokọ kwantintina wade na semsu akira wo bede wate se wokọ na si yekun wa abusuani ben ne ben wa oto ne nkra obaka bia baba abeka kire busuan ma busuan edi mirika ba yate ene kanina Asantehene ware Asantehene na dagumba ware dagumba sisara ni ware sisara ni ekurapim ni ware ekurapim ni kwasikoko otini memu no nso ware kwasikoko oba kwantintina wade
we no mu nyina ye ni bra e ba setena mu ena akofa enya hwe ye nyina ye moja ye baako e moja eti nipa mu de nyame obo ade nko an anim kwan ofa so ye moja gu nipa widie mu ma ye di akobai oduma nkoma nko a obo ade a obi amfa nani ahunu da bepem na ye hunu da ni yesusu satemu da no ni ebehunu no ni ebehunu kure ebehunu no wo honhom se mu ye hunu wo aniso ni aniso sei epasi e kan wade ho asem awade na saamwa no yede wo mu betoto nipa setena mu ni aware sem ho no ewase u akoko hwede ntimi nware aboko wa bra asetena be ye fi se gini aboko se se kuruchire ana se tworo aboko a se de ubesi akenkai ababo no de atworo no ya se tworo akoko hwede a nya de o de tworo aboko na de ba tworo so we se na akoye nsonsono yu akonfem a wodi ensem foforo bi niam bi na abekeka si animu abenya confirm na mudi amumi hwede ne awade ani di wiase akoduro ani awale gi ani awale gu ehu asem akoko hwede waye hamu aboa waye takraboa mpanin si akoko hwede kwa atwomabo wankwa atwomabo ne naase ko obi so akira kokohwede na anase ye tuntumu anu odaada kokohwede bia anase ye kokko e ka boko hu asem a aboko hu ofi ezu hu fi sa boko ba wa okokwa ya se a wo ya aboa ko wo fi ete se aboa be kura na memfa no nsusu fi wa yese aburo no man won de oye kurukuruwa oni to takra tenten ne tunu ne to takra tie watu kusu ya amiansa na ohwete che emu a ye hwete mfote die ne ensase mu nsonsono ne mu adie no aboko hwete che wo mu nyina enso ye kurukuru yani e wa hafo hai ene na kwaye yi ye kwaye biretu ya ye no nwonwran enkidura na do a na nka woda ofi wuti ofi wudi agorokura batisi aboko osu ko obesua kopima homati no onum oja super na watu asi form no okodidi aboko nu no oye kurukuruwa a confirm the obi anim nka ni nua ne nsam kan nsam a yura mu confirm ande am de akase pa na hunu wo ma husu no mo te se fie die ya o mo ne yete yawo nsam ne yawo a confirm na sa confirm no na wo mu nyina yewira mu mu a na ekowira mu na ekoto wo mu ne ya detuo ana taya agan ema agu wo mu so akoku wo mu na no bi ne akofa no beye anifia na ni baka afie no wa behwane na enti wo wa confirm na ja no ma no koto wira mu hwane ho a no aka wira mu wo ma fie bio firi se yesu kuma moku ayen kate kwa ya no okona busuam waja na me na koto wiram no no ye wiram aboa wo sa befia be dai sa a confirm ni akoko hwidie yi esanso o munyina ayen takra aboa o mudidi kwa ya se enti o mu na mwana yonkufu ekoshi aye akoko si akoko hwidie na mishi a wache ahi na otie okwo video so na yin abehume ya kan no mu nyina ya mranti o o mu di agro
Ankomodidie mu na akonfirm na ye pani cha akokɔhwedie na obi sa akokɔhwedie se na akwasi wudi wo so awade yi onye oba bi na so awofo akopɛ bi ama wa wo ne bɛbɔ bra ɔsi da bi o senka me yira na nka me wa no na me ma me tu nkosua na no a wo be hwane na nka manya me ho kani no otu nkosua na nipa nwanwani bi abasesa nkosua no na ekoro a wo ahunu na me ma me butu ye tu hwane ya me nko a sa a confirm na anso osia ne odasani kuro ya wodi wunya me ma me tu nkosua be hwane ye na dasani di ni ntenta sesa me ma me nkosua nyina orunzu ko hwane ya me nso me nko a ade enzu ye hwane ya na mbanu na me nkwa na yehwane me no zina ne ye mhwimu ani enkopa awade ye binye me ye se wiase bra na di yehwammo anu omo ne na ma no mukoshia boku ya ye kan ho asemu mushia na confirm si koko video hwe aboko ba dia ne ho ofepa wo no nso nkwa na ne nam ankomodidie mu an ye bisa boko baba no se na wonzo we oba fefe sei wo hu kani we wazibu ni wada sani obafuma fa wire mu ne ma nyina ni ma me atu no kosua fe no wo ano ofa mi yenu to wa nka me de me ba kan ho na nka wa behwane no oda sani abasi san kosua mi ma me hwane e wo me ba akurupe o mi nsu mi ni hu kani confirm ni akokɔhwedie ntia boku ba hu ja ene esa de ayi nyina entakrabo ayenko ba bia maame no papa wona ayenko sere wo so de wo ba ma ya wade a ayenko fu mienu enkopo ba ko minu na chas na ya nwanwa semu o mu ko epe aboko ma ni maame ni papa ni o mu aboko baba na aboko maame bisanse na mama ya wodu omodu wakira befia he wo mama ne o se mama se ji se wo mu nsuo nom na papa bi se wo mama ne ade kuro tira mi di wo mo anim di abewura fie ma nsuo bi sa ya confirm mama ne tia ne se o mo ye branti o mo nso ne nam kwa ya se pa wade o ma shi aboku bai ayo bai Osei muhane wono nko anti woni hu kani yanzo ye nyina sai hwane ye nkronkro nti ye hunu ye ni age no ho se ye bagi awade anti se mode ne ba man ne la boko ma me no papa hwe a confirm ne akokɔhwede no o hwe din se be ma mienu a mo bepe ba ko de be de na mo aware no o kasa akokɔhwede mfa wo a confirm mo ba kasa wa amwa wo asamaba anu ade ne ma confirm so wa amwa akokɔhwede anti asemu amu aye pie fira boko ba no papa no ne se ko ka kire wo mo se wo mo nko afise se bra asende wo mo mra de si wunya nuru wo ma so wunya nuru sam do ma wa de afise se bra na se wo mo se ye ba ware wa wo mo nsa mra na mi hunu de me do ma na be yi kaya na me akokɔhwede ne akonfam esiri wo mu ni yetiri mu se ane ya wie anya dan a ba be nya ware nso ya kan obi a de wo su bi esu nani akonfam ewehwe se ka won ne benya akokɔhwede nso susu se won nanka onya ya anka wope esan se knama na odi wachi kwafuom no wasai ba fi a wodan wani nu ahu na yi me knama ya sai enipa de se wasan firi wa yonko gromu a wasai wona dwenimu anamo ana ni tuo no onu ntu sa na mo no bio adidi ana mu didie no ba frɛ no yesi oni ho wasi bi a ba frɛ me am kan je nsem ko ba bi na wo sai o ode niema nketenkete bi ba sai a afi wani ba ba ho so no na mo nanti a na mo nam no na emuate o mu ko ya dana kokɔhwede efiri wa no si ye enipa kura se o mu yunu yekosi asi wa kɔbɔ akɔnhoma
eno kuro duru ba bi na wade na anye ya na si wasie na ekosi ye na e wo moka eji se nipa didi ansa wanyini enti aboko ba misusu se me mana biani dia enu obenyina ma ne ho ayefe akọkọhwidi ekọhwiti obi manka asi odi ye no na wa yi ni pono baako na odi atua na no kwa aboko fie wase ana sesi amufiri e kona wase aba wase enu masiba enipa didi nu wanyini mosi yankwafidani aba se obai wa ni dia ne huntimi nya fami ya maji na wade entimi ko didi ya no dia mensa kan ye bi nam de bre wo ma oba no adi aboko ma meje ye na o aboni kuna ma no se ya ni ebi dan kuma body dai ade kura dai na fakotum da bia kokowidi efiri da na o mukosra wade te se na ye te so aye kan da bia kokowidi e bako didi bia no odi aduane ni bi ko aboko efi a confirm ko i wan ko hwe kokowidi da wan ko pipe na kira kwa da ko akokowidi emma aboko ba no mankan sa fi na sesese mankan te sese bia akorabo e de tota ya akora fi da bia wu wode ko no susu san dodo obesei afi wa ma boko ba na duane amada de kora da na ye ma ya tum afi aso confirm dimirika kiri ko ya ne akokowidi eta ozi ane ya afi no ekina na asu nti kina no papa nyame enkuya ne abako ne akogye awade ya afi no ekina na asu o section yakọ na ekogye aware ho na eje ababa wo ya ware Mpanin Atena Ase jumedi na ohwe baby ayagri a confirm akoshi akokọhwe de o mu kogye aboko ba wade o mu ko wura fie ho apẹ ma o mu akonwa ena bukwaja obisa a confirm se wono open da mobile wona abo amane ba amani bomu no kire se mo pe ba ware me she mo afi no kuresa afi nne na ukọ ye no obrabe na agbofa wo ba na obaji na wade ewo mensam no a confirm si ni tirase no opaja nti no oka kire aboku papa se enimisa wade mu anigye nyina ayesika nti bekoya na nka me ko pesika mpokwa go sika futuro na mabobo anu na nka minya ketetwa ma na me dia bana wo hye ya afi no minyanya bi nti beya nka ma me bere foforo me dem ho dem ba na afi de na afi bi o no dia se na me be wo buchine onya be makuro ntimi ne wo enie se sa no aka de a mate mama wafe ko na ko pesika mpoko ano na fabra na wunu akuma nso e wo so wona wo ho no so ko e wa bebo hu bra bi de e wo no ho koko video na wo ko ye no bra be no agbafo ba mi aboku ba mi baba yi hu a wo bagina wo de wo se mase oba ni be ma nyina mu bedi mi ho dance ese afise ne na ye ba ye no ifiri ha ko ye aduane bi a mi die bia da bia na mbebo mira ko ma mi bre na aduane ni bidi se meboa mo na mo ya dance fo aboko jati wa se ma mi bi epunu no ma hwesa kokko de ko yo bo ba no ho bra na mu bi epunu na na mankan biri firi da no mu ba bonten aboko jase wo hu se be ma be ware wo bra be ware wo ba ne na bo bra e hu ana mo na kokko hwidi etu e firi da na wo firi ha fe ne ne akoko hwidi akọ huma wa bo wo be eni ebi epunu na e biri ba no mankan no eni e biri ba no kokoya bi ani a wo de amma ne ba ne se woni ma ne ho nya fe already one train gold one day one train one train ho de ampa zo om ko na boku baba no ho aye fe
aboko papa si akoko hwede suma wa sum me bayinti de na chew a confirm si ni trasi ani wuonti wo kono wo sume pempokwa mpokwa nti wo be hia confirm so won na mafikire no wo didi a ni sun ni mpokwa yesi wo ye kokwa wo pempokwa sika wan pempokwa no baby ya bono obaby abare bi ya bono afeni ne ni aba no sise okoyenu okope sika no do onye bia enti na confirm 360 form no ordina no bobo netie ni mfuturo ni anwem eho na sika akọ ni sika mpokwa wo pebi na confirm obo na me pempokwa mpokwa sika mpo edi akọ ware koko video ni afanan esanse wotwe furu wotwe amu wi afuru wi na nantwie furu nantwie nti akoko video furu aboko be ni ye na ni gisamu a wonya ya ne se obaye kure de na mama ya men so mi temene no wo ye wo ebe wo akoko video na ase ebe wo aboko ani gi a wonya ya ni monyamu a wonya ye wo aboko ma men ne papa ni munti ono so ani gi ani sede otu ye twe wira mu chao wa mama kambuko ba ho asem enti wote sa akoko video so ani diem kwa boko ba de ne che na wade enu na ne aba nipa brem aba nipa setenam ye nipa setenam enfato ho wo ho o koye na nanu mama nti fifa mu asirem ukojo wo ba wari ajo nantwie yabajo besin yabajo ta yabajo ne ma bi bebre utira ye ya du oba na chiko ya ne ma ebebu ama wo no opo oba no de enso oba ya na ni ho ahode unsi hobio afi na wo sa abebobra abepe nantwie sika wo bepeta o be pebesi eniema ibu man wo sirim no we o kan so wo pe wo ba no we mi so wo ba no se de na me ko sirimu e ba di amana am obo aho wo de ho awere ho beduru ni kuru ma Asante mamu ha no esan sa fi no obebo bra penti oba no so waduru ni Mpanin fie so e de na ma wade wo be ko ne de na ma wade ni aka kire se na so ko ya che I see. No adania confirm. Afi na wo be bobra. Na ni msi oh if na wo hwebo. You oba ho ade ansa na ya ware no. Osu pesire mu ni ba no ni msi eto na ntwie. Na deko. Woni msi eto besin. Woni msi eto ta. Woni msi eto pito. Like I say, so wo ya bema na so ni gi oba be hu a. Awo so mo ho kaka no. Bema be yo oba ho ade aye oba na ma bema ye no ho ade o firi se bema no no oba no bopo no se wo pe na wale no ko ka kire busua ne se mpese me yo ho ade a de na wo mu behia nti oba na ma bema ye no ho ade ye no ho ade o nkasa ye mu keka na amafo de yi wade buo pe wo de be de kire bema no se bema na kura so kofam wo sikase mu won keka ene wo komo bidi wani gi ne ho nti na papa kura bu se na Charles fa hwe mremia na oba ne se to bo mama o de ebere semu no o de obohu se ba ma na o tumi ho anamo no obeba fie ahomeka so ayo oba no ne ma be ma na hom keka ma ne timi ye ne ho ade a confirm de wo ko no wan ko susu hu anchire wo bia no ni adwini bia ti wo ka se won ko no afise ne wo magina wade no ogidi sa aboko no na ebehwe ne ba no oba afi na wabeje efe na won go re gold ebi kura so ka fo o ma fa phone keke craft na ma fo bire yi mu ne edi phone call wale o tete no na on nantiko wase ani ye tua na mon ko ene obaba bi ni abrantie bi di agro anunti enei yare ba mrantie ne maba ya wale giemu a
tete de zia tete de na tete ne pefo ede yo sa na ye kan tete de na hunu oba ope na no owa no na mene no kura ni esansa confirm ahobo anya adwumanti ete se wo ba wo ni be ma amene wa ho ade yo ho ama wabusuafo ankyere de ebeje be ma na wafa be ma na koho se ya beje awade wo ko na busuanse ya beje ponko na wonsu ni ponko sika awade na anya adwuma ana kokohwedi anso na nigi ode akaka wira muni sede ye hunu aye tete ho nya no tete ho na Asantehene ba bia ni ho asebe wode yana nanu masra sofo bi mana wade obeware tete pa no be 800 years ago ya no kura be 100 years ago kura no send ya papa no ma do koko esira mu ni pa de ne baba be no watena so obatu koko ye huru so ne wo Asantehene ba be ma kura ene nam kwan bi so anya e mo ba so ane ye ne kosirim unhunu bi o kwa ne ye na akoma ware de omo onim ne nchi omo de omba kan se wuni na mpie sika amani aye ji ni wosirem no unya musika nti ne ya do oba akoya confirm awa ya confirm unya gold no utisisi form unya pudu afi na ho pe uni pudu aye disika gumu akoko hwede anso sedi obi anim sa akoko hwede kwa atwemo wa nkwa atwemo ni na ase ko na oni aboko be wo aboko na ase nsu ye tuntum na no mu ko wuburu ni ana ase ye ko wubibini ono so one day a confirm ense a ode to no so se enkoma awade na ma na ko ya aboko nso wo wa na enyeyi na wakodi nkunim aboko papa ne maami anim na ho ani die otu ya wo ko no no so papa ko hwede eno awa no no so ko ye wa ama aboko so ama akoko hwede no etu a confirm ko ye no wa nya mpokwa akoko hwede ne ede ma na oba na ma na wade ono nso wa aboko ba nyeye koko hwede so cha aboko we koko etuntum we na se man ho so ani gie ti twe eno achim chao o te wa no kai aboko awade ode ma no a o wa na enye ya na eho ani gie no o da wiram no so twe Mpanin ho se o twe usunya koko hwede su Matias yes samo na amafo no ya amomie ni di nko ba bia ye kwa de ahoto bebre ye na amafo si ne moja nyine moja ampa de nanim de ne akwankyira koduo no enye nwanwasa kan ni ko ware sabe mantifini israsofo ena israsofo nso nkyiri se wo ko ware akosi koko okrum akwantuo nti na ansana wo bekono so wo bekwama ho ato wasum badu wa ayo ba na woni no kobo bra no na ba kire wo ne fia ni kurom amamre ne amane na sa wo ye na sa nipa fam de wo ware ne be ya no aware na nipa fam kura no nti ne yesi yakwa bisa ansana ya ware wo ko na sa nye ya wa wo de anye ye no wa sa confirm ona 360 form kofia na una nanu man kan wa ba ko se man kire wo se dibi mamu so awo fa bi otutu moni kum nipa wo fa bi ya kronfo wona na bi edwama mboni ba sa dwama no bi ane bi abetena mu na de abefra o mabusua mu nti na be ma na wo banti he na wa de agu Matias e baze ye kan se na nanu mu tufo ne de kom wa famu a eye de na nanom ne yetem wa kasa ne ekwan ya ne mo afa so bo wo mo bra wo wiram na ne de batoto e mo ne suni omo bai na de ye da yam fato ho e de abawa ye ni page na ye ka kire wa na akoye bebu ya anya kasa bebu a na akoye kasa tome Matias anya kasa tome na ye kasa kwa Matias enunti na tetefo so kwantentina wa de ye nko
ko na se mbisi e kire be de ni ate enti na obi akwa wade ne na ne kunu wosika na ani da bi na baba ne so wonwale be ma ni bi wa ebi e wode wa ko hu be ma so ko ba ne kuro ma wade na se wa anko bi wa ebi a ne wode wa hu ya besre kasa bi a ye kan bi ano won so fa to bra eno wonante e hu se wo ba na wo peno no edi emfaso na de bebre wo ati Madam Ase Mpanin Atena Ase dwumadi no enne yede besi ya kirem amu ho se oba ene keka na homa be ma ye ne ho ade oba no mu kasa mpoma be ma na se no ene gye ne ho saa so na be ma no mu kasa ema oba na se no ana ye be ma na maame no ne papa ene gye oba no ho aware eye ntiase nkabo mu adwene ene se mo dwene na motumtina na mo ware ye dia boko ene akonfem ene akokohwede eye mfato ho e kire wo de so wo ye be ma na so wo boabo ho akoware a anamontuo be na so wutu aware ne gye wo ana se aware guo de na de ba ye de sa mo mensan gina ho e kire aware semu ene anamo a wo sa awarefo ana be ma na oba mo sempese mo ware e kwa be na so mo faso ana se anamontuo be na so mo de mutu mi do besi ande